Me did Isaac Jumpo, but me family the great temple and bring one man come near too much G8, too much G8, more too much. Namen so me I'm more fire. For me, my obibia akwaba ede ebatuma GHS so. Na me sure mo se da ne da munya ebre eji edwa eti nsema yede ebebe sommo wo ye fidie kase yi so na gana wahala dwumedie na ebre asosem so for munya ba ekwesi kapa me de ebe sommo nim se mudnimu edi ehia se da na jese ensem no ya bone bede ye ba be pinsin munya twene sere ene abasane ape ni na ne poma sibre na wonso so wadwencha wo fa ho no watimi ede aba abetu eye edwa na eye nti ya ababeto yapno eso eye se enada eye yawo eye NDC amanyoku no de womo aprobo bi ehye so achese eye womo anachese womo tai amanyoku no echi ye womo agin se womo kom akwakwa kuhia eye mampanyi his excellency and aye former president John Dramani Mahama woni speech awode ebe o man say rally a ekoso no eso no womo de womo support akwakwa tai eye womo amanyoku no na ka womo ye kia womo etimu efri ye banda double ko eye banda ahinkro achese ewo bono region no akwakwanya eye enkonhia ama nipa mienu ede krenenenene womo ato nananom ewo eye ensiedo ena ebiemu nso aduonum mienu mu 52 aka me no wo ekasede womo eda eye ayaresabia womo eje eye ayarehwa achese womo eprepra ye papa na eye eyewitness wode ensem no etu edwa echemu anachese eye na womo ede ye mikatenta womo eko ye banda ahinkro na so mo fie ye banda ye dobo achese womo ko banda ahinkro akwa tai womo amanyoko NDC womo campaigner womo ye no obuno region no echi na eno na chese enam said de na car no full of supporters na driver no so eko ententem anasem wo kan ho na wo pre no ho se wo mbekwa kopie mu ewo aye ase entem no chese wo lose control ema car no ene emunumuni fa so broni beka ne se sama sort ye de oni ho ede eka ho achese womo ekokohwie eguye ewo biaye ebi na eno na ema 2 die womo etimi eto anananom ewo ensiedo ema nipa 52 so womo ede ayaresha womo eje womo ayareshe na ebusuafom ensem no mu no wo kiremu anagye sesei nipa ewo no ede ye de womo akwakopiemu ewo Methodist Hospital na ebiemu so womo eprepra no ewo Methodist Hospital wono mo ewo wenchi a womo eje ayareshe na nsem we ebeto edwan na Ghana for binum se adabio na that was 21st November ya emu na NDC fo ya biemu womo de womo campaign na ehihye so achese eno de womo efri fanti community eko ejura achese wo ejura secretary Dumase constituency which is wo Asante region womo ede womo enso aprobo ekoso no womo ka ekokonya ankonhia chese nipa womo no womo tika nipa be eduso meche 70 womo ekaya enkonhia ma chese bebre na eprepra ya emu ensia de womo ewu ya 15 enso so eda critical conditioner womo maka nso so ewo ayarehwemu a womo eje womo ayarehwe enti eden ya na ekosom ewo NDC amanyoko no mu a dane da womo enipa enya enkonhia anase ewuwo ekoso ewo womo entem eno na akwakoye ensem acheso womo dwen ho am womo ente asesem abato afe na enso so dane da enkonhia na ekoso ewuwo na ekoso menteme ho ase na ekoso enu nti no amadodo na edesubo no ebo amanyoko no empelefo womo edi womo echi se womo na ekamo womo na ahwe emasa adoma no de ekoso womo na de womo enkofo eje sacrifice and say womo sacrifice womo supporters said the be ya womo bitimi dia pre to me na abusuafo yenhwe ade said the kani wo baba be pre to me na wo do supporters emum na pre to me said the binum eka na wo be di mampani ni area wan na bebe tawachi wan na be ka cho say mampani de wo ye fo awoso de wo ye nye de wo ye and say ye ni say na no de binum so esusu say boni a womo adua no
ɛno na wɔn atwa so aba nsan ne sɛ wɔn adwendwen ɛyɛ nneɛma na wɔn susu nneɛma bɔne bebree sɛ ɛnto ɛyɛ MPP amanyɔkɔ ne no ɛna nyankopɔn adane no agye sɛ wɔde ɛma ɛyɛ wɔn a ankasa sɛ nipa ewudua no ɛnoa ɛna wotwa ebinom nso susu sɛ driver for no epirika tenta dodo ɛba no ebre sɛ ya yɛnim sɛ Christmas ɛba ɛdia ɛyɛ dodo na ade nkorɔfo ɛyɛ sra ha na sɛ Xmas no ɛwɔ na sekyerɛ ɛwɔ ne nyina so ɛwɔ nneɛma a ɛba ɛgye although say ye nyame na esi wonom nanso so bra na nyamfa nyame ensi wonom no na ayetumi bi edi so ensa enti sa tumi no egi moja enti se edru sa time no na abato afise dru a was a driver for ma woman na ho no mu hunu se America tente no enya de se ebeboa because baby a wokọ no to obo ase a obekwa kodu utumi kan so abekwa kodu nanso so obeto obo ase no obekwa kodu asundwemu danso obetumi ka tente na wonkonkon kodru de ene na woto obo ase ya ena eye enu nti wom susu se yemfa eye anoma engwakwam na a driver for no wom ento wom bus ebinum susu se ya kwantempon eso ena enye because from year 2020 nkwanhia esie no se ya kwantempon ye ena se ya kwantempon no double road se ye wom konkwa ekwan ni ena wom moban so kwa ekwan ni a enhwe se nkwanhia se ebesi enam se ya yi no aye eye sengo we yi ba enu nti no be hunu we lusu control and as a car be as yes baby wo yi afa ho be no bi so aso ano de ba eno e ka ho binti akwantempon no so ye nhwe na ye nyem abusuafo ne ekoso wo eye NDC amanyoko no ugidi said the dodo na kase bibi e wo che mpanifo e wodi animu no e na akwakoye bibi na eno nti ekudi tia eye supporters no ugidi anam ana se eye akwantempon said the ye ka no e na enye nti yenye bibi emfa ho for dwentwa wo fa ensemi ho ebra e otuma gh comment section na ebiomo so like videos na share our other social media platforms so meeting at the place kapa that's the name we will send you. Yo too much GH nie Ghana for ahwefo etiefo onipa bi a won subscribe e too much GH no subscribe wo na ehintasem ensem a ebuafa oman Ghana so e na ye de bremu one god nie the only one god in GH eho na da bia mehwe abrochefo ene Ghana for mo wiasa fa na ina me recommend emamo too much GH.